Mekɔɛ na mewie ntɛm nti no, ɛma mebɛ fie ntɛm kakra. Okay, meda Nyame ase. Hmm, ase hmm. Nokwasɛm ni, ɛɛ, woayɛ adeɛ. Woayɛ adeɛ papapapapapapa. Ne yɛn ani nna sɛ ɛbɛba ntɛm saa. Ayɛ yɛn ahodwiri ne asefem. Na anigye, ɛde anigyeɛ abɛwura yɛn akoma mu, ne titiriw ne me. Ɛsiane sɛ me na na merepɛ no ntɛm, nanso seesei deɛ ayɛ ntɛm ama no aboro so, aboro adwene ne nteaseɛ so. Na ne nyinaa ne sɛ, Nyame wɔ ɔnyɛ mfomsoɔ. Nea ɔpɛ biara na ɔyɛ, n'apɛdeɛ nso nenam ne kwan so. Nyame nka akyi, ɔnni anim. Mmerɛ te ne mu nti, ɛda bi a ɔpɛ biara na ɔyɛ nea ɔpɛ. Na yɛn ani agye nso nea wayɛ. Hmm. Yɛhu nea yɛnka. Nti eh, mɛdi kan na mada wo ase. Mo ne yɔ. Yo, bala. Mayɛ adeɛ. Nyame nhyira wo. Wɔ bɛrima mu, wayɛ adeɛ. Meda ase. Wɔ bɛrima. Menim sɛ wotuo ɛbɛto ntɛm saa. Wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ paa. Wama m'ani gye awie pɛyɛ. Ama M'akoma atɔ me yam, na mpaeɛ na merebɔ sɛ nea m'ani da so sɛ ɛbɛba no, ɛbɛba mu saa ama me. Ɛɛ, nanom hɔ na wo yere frɛ w'aseba, wɔde asɛmɔdɛ bi ato n'anim. Nti na akɔyɛ sɛ nea tetefoɔ no hwehwɛɛ, nea wɔn ani gyinaeɛ no, ɛno na anya aba mu yi. Ɛne sɛ, wo yere se wato aboa. Ɛno na me ne w'ase baa yɛbɔ anan sɛ yɛreba na yɛabɛda w'ase na yɛama wo mmɔ ne yɔ. Ɔkyerɛ sɛ wɔ ɔbarima ampa. Na nea yɛreka yi no, ɛyɛ yɛne mmienu nko ara ntam asɛm. Yɛdii kan frɛɛ no sɛ yɛreba na yɛbisa no ɔse ɔwɔ dwom na ɔdeɛ ɔwɔ fie ɔse ɔwɔ kurot. Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi ne wo abɛdi saa nkitaho yi na yɛafa saa akwanya no nso so abɔ wo abɔ so, aba so na yɛahyɛ wo nkuran sɛ kɔ so ara na yɔ nea woreyɔ no na yɛn, yɛn ani gye ho. Ɛɛ, woayɛ ama no ayɛ nwanwa sɛ woatumi ama yɛn ba yi anyinsɛn wɔ bere a yɛ a yɛn ani nna soɔ. Na yɛnim sɛ ɛbɛba, nanso na yɛnnim sɛ ɛbɛyɛ ntɛm saa. Nti Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo paa. Wei deɛ yɛwia yɛ ho nti yɛ ama ne ho sɛ yɛbɛka akyerɛ wo. Papa, me nso mɛda mo ase sɛ mo nso moadwene me ho. Na mode abasobɔ yi nso de abrɛ me. Saa na ɛteɛ. Ɛɛ, deɛ me nso mɛtumi aka ne sɛ, esie ne kegye nni ase da. Ase. Sɛ adeɛ kye na akokɔ yi nka bɔ a, na me nso asɛyɛdɛ a mede ma mo, adwene a mo nso moadwene ama me. Ɛɛ, yɛmfa biribiara nto nkyɛn, momfa me sɛ ɔba panin ne me. Biribiara a nkɔ yie biara no, momfa Onyame nka. Na me yere deɛ, mehui sɛ menni atena kɔsi sɛ ebia ɔbaako bɛyɛ Nyame dea. Nti me nso meda mo ase, meda mo ase ma mo nso mo ase. Nea wasese yɛn mu no. Oh, ɛyɛ asɛmpa. Ɛyɛ asɛmpa. Nneɛma a wɔyɛ no, kyerɛ sɛ ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Woayɛ adeɛ, wowɔ barima mu, ɔda wo ho, adeɛ woyɛ no toa so saa. Yɛda ase paa sɛ wohwɛ yɛn ba no so yie ma yɛn. Na anigyeɛ baako a ɛwɔ mu ne yɛawia yɛn ho abɛka akyerɛ wo no nti, wei deɛ ma no nte sɛ yɛabɛka akyerɛ wo. Ɛyɛ me dɛ paa sɛ maba fie ha no. Mafrɛ me kunu afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no. Maa na de asɛm no deɛ mu deɛ ɛtie bia mɛka ne nyinaa ɛnɛ. Mesi me wura, maame a ɔte wei, ɔne ne sign contract. Ɔmo yɛ nhyehyɛe sɛ ɔnware no na wɔware no wie a 6 months ɔbɛgyae me kunu ama no aba. Afei 6 months yi so a mekɔhu me kunu wɔ he? Menhu no. Mefrɛ no a menya no. Kyerɛ sɛ baabi a mɛkɔ biara menhu no. Maame yi nso menni ne namba na menni baabi a ɔteɛ. Mahwehwɛ no ahwehwɛ ɛne sɛ nnɛ sɛ maa deɛ mene wo na te fie a da bi a mesiesie me ho pii a wohu sɛ mekɔ akɔhwehwɛ no. Ɛne sɛ nnɛ ɔne maame no aba abɛsi ha yi no o. Hmm. Ma, wokɔ aba, wonim ade koro nti wɔn ba ha. Yɛn mu sɛ akwan so, wɔastate wo ka wɔn nsɛm. Obi a wɔn abusa wɔn amaneɛ bi. Ma bisa wɔn ɛ. Ah! Bisa wɔn kwan so. Hmm. Asew. Maame. Mawura fɛfɛ, me mama akɔ aba wae. Yɛ na maame. Asew wei deɛ, ɛkwan so. Yo, ɛbɛ mi fi deɛ mekɔ. Ɛɛ mpanimfoɔ sɛ, kyaboa no. Ɔnka wo a, ɔmfee ne se nkyerɛ wo. Akyekyedeɛ nso, ɔpɛ ne mogya dodoɔ ahunu a, ɛde nsuo na ɛfra mu. Ɛna sɛ kwadaa nso pɛ ade kɔkɔɔ nso ahunu a, ɛte dam nam ahaban de akyerɛ no. Ɛɛ adeɛ a ɛda bu ayɛ no, ɔno na ama kwan ma saa ade wei nyinaa ba. Ee, me na meyɛ dɛn? Ne nyinaa ne sɛ, ɔyɛ me yere a na me ne no te. Na nokorɛ ni, asɛm sɛdeɛ wonim ne nyinaa no, ɛkɔbaa sɛ me yere yi a ɔte me nkyɛn yi, na ɛwɔ sɛ n'abusuafoɔ de papa ne ne maame de agyapadeɛ bi ma no, because wɔn di ne ba korɔ. Nti wɔn hu sɛ sɛ wɔanware a, Anaa ɔbarima bi ani ne nkyɛn de ma no a, anhwɛ a na wahunu so hwɛ. Nti deɛ ɔde no bɛkaeɛ no, ne nyinaa kɔyɛɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛyɛ sɛ yɛyɛ awarefoɔ, nanso hwee nni yɛn ntam. Nti awura no bɛyɛɛ biribiara saa. Me mmom de nokorɛ meka sɛ menyɛ. Ɔba yi na ɛgyina mu tentene akye menkɔyɛ. Mepɛ ade papa ama wo. Eh. Ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ nimanim yɛ awo ɛkyɛ meka ɔka kyɛ yɛ mese menyɛ. Nti ɛbaa ɛkɔ ɛbaa kɔ na ɔsɛ mekɔyɛ ɔso apene so fine. Mekɔyɛɛ no ne nyinaa na asɛm no twa for 6 months. 6 months no na sɛ biribiara to atwa. Nti no ɔde fie bɛma me ama me kaa na sika so aka ho. Deɛ ɛyɛ nyina no biribi anim ɛyɛ adwuma ɛne yɛyɛ. Na ne maame no bɛhuu me ɛwɔ fie. Wɔn bɛhu me wie ne ade ne sɛ akɔyɛ sɛ deɛ ɔrepɛ no wanya because ne maame no abɛhu me nti wɔn sɛ aware ne apa. Wɔ fie hɔ mebrɛ me ho ase, mehoro kaa, meyɛ wei, menua aduane. Ɛsɛ adeɛ bi a sɛ meyɛ ma me yere biara sɛ obi ne yere te no meyɛ na nyinaa na biribi anim. Deɛ kɔfa asɛm nyinaa baeɛ sɛ ɔno ankasa kunu nyansa ka kyerɛ me sɛ ɔfa sɛ sɛ me maame ma bɛhu me papa bɛhu ɛhu sɛ yɛ awarefoɔ nti sɛ no wobɛtumi akɔ fie na kɔhwɛ wo yere ne wo mma because mentumi nyɛ wo mmɔ so wɔ fie ha sɛ kyenkyɛn ma wo nkɔ fie kɔsi 6 months no bɛda bi wo nso woyɛ nipa kɔ ne kɔhu wo yere. Maa me kunu sɛ mebɛduru ha me yere pam me sɛ akokɔ. Ah, nti na meyɛ nipa bɔne ni. Wa mama yɛ nipa bɔne ni. Aha na wampam no asɛm a wo kunu kan wɔ boa anaasɛ yɛ. Ma sɛ 6 months ne nso ni. Enti deɛn? Enti ma ne nsa nkɔ. Ɛyɛ Akua, wɔse wɔ baa no na ama ne kwan. Sikani ba, ɔba bɛtwitwa pictures akɔ ama polisifoɔ abɛkye ama no agye nneɛma no nyinaa. Nti mesi wɔn nsa nkɔ. Ee, mia wa no ɛ. Na mi ntie nea wɔka Akua. Prɛprɛprɛ the same thing. Ei. Abere biara me ne kasa a meme yɛ akwadaa. Ɛna ɔpam wo firi fie a. Meme se maame ɔpam me firi fie a. Wɔma me kura nwura mu kɔ yi ataadeɛ kɛkɛ koraa na wode me wɔte da ɔma me nwura mu. Ei. Meyɛ aha ne yɛ ne fie. Amoa wo. Ɛne ne ba fie ne mma fie. Sese wawie. Akua, na ɛne wɔ bɛ fie abɛfa deɛ wo pam. Yɛmfa nkɔ yɛmfa mmra mɛka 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 mɛka. Fitani a ɛnam no so ma mehu maame yi ɔno na mekɔpaa ne kyɛw. Ɛkɔtena ne nkyɛn. Jesus! Akua wo ma wo kunu kɔda abɔntene. Ana na wo suban te saa? Ma ɔno a ne pɛ. Wɔpɛ ne sɛ pɛ. Kama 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 wo hɔ bɛtumi akɔda ɛdɛ na ɔkɔda fitani ne nkyɛn. Ɛyɛ atwa so wapam no awie yɛ ka wo nsa ma menka wode twa so ma mentie na so. Ɔmo tɛ ɔba no kasa ɛtiti. Aso wo deɛ mesrɛ wo a wada wo. Yie paa. Kasa na mentie. Eti deɛ ekɔ ne n'adwembɔne nim sɛ me yere anaa biribi anim saa. Eti me frɛ no sɛ sei na mekɔɔ fie ato me. Ɔsɛ ah ɛna ayere yɛ saa. Ɛnni mentumi maa no abɔntene. Efisɛ me na makɔ me na mama saa problem ayɛ ba. Ɛnni saa bra. Na me nso mekɔɔ fie no sɛde maame yi si yɛ me na mpalampala ɔnni kunu na obi ɔwɔ sika na ɔkorɔkorɔ me na wo a woyɛ hiani na wotu m'ani ma me benkum nifa nyina wo a wobɛgyina Me me tu ani. Me pɛ papa ma wo. Me tu m'ani. Eh wate aseɛ ma. Efe makaka ni ma efi a metim no nka etu bɛs ma me. Ayi na mesoa na ɔtwe bia wo ba fie ɔsɛ me yere de ne ka. Woni. 30,000 makatua yɛ sɛn? Awurade. 30,000 makatua yɛ sɛn? Mam every week biara wobɛba. Deɛ ne deɛ sua koraa ne 200. Yɛmfa nkɔ mfa mmra. Mekɔɔyɛ no mekeka nsɛm no kyerɛ na yɛ ahote. Na ɔsɛ o ɛne na me ɛna nam me so ne saa ɔhaw mu nyinaa. Deɛ ɛbɛyɛ na wo werɛ wo werɛ wo na werɛ bɛkyekyɛ no. Deɛ meyɛ ma wo a ɛbɛboa no yɛnyɛ. Ma me nna da. Ah, ei. Wɔnyem. Wɔfa furo. Ee, yasem nka bio kura. Meka to wɔn hu. Na sɛ woyɛ saa woanyɛ adeɛ. Ei! Ɛnti sɛ me ma bɛyɛ nipa bɔne ni. Awo, sɛ mantɔ nsuo mu anka mene nsuo gu ahorow. Sɛ sɛ bɛbɛyɛ woyɛ no dɛn. But ɔno ampɛ na ɔbɛyɛ ne ho. Hɛɛ. Nyɛ na ɔyɛ no. Ɛno deɛ Na ohiani a wommu adeɛ ne sikani a obu adeɛ ɛhe na maa mobɛkɔ? Nti sɛ me nna nyɛ. Ɛna ɔhunu sɛ meyɛ ne ho adeɛ nso amparampara o. Ne nyina ɔbaa yi a ɔbɛyɛ ne yina mkɔkɔ gya ɛni ne nyae nkɔyɛ ne ho adeɛ. Wode ne nyinaa woyi agu me so. Ne nyinaa woyi agu me so. Me na yɛ dɛ bɔ na me boa o. Nti wodeɛ nya aboteɛ sɛ wonyaa me ba no nti wontumi. Bàtɔ yɛyɛ divorce busa no. Busa sɛ yɛnyɛ divorce anaa. Dabɛn no. Maame mmerɛ mu kakra. Maame. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, nti no, seesei me ne no afa afuru. Nti deɛ? Ɛna me no, maame, ma menkasa mepaakyɛw. Me, na ɛnni m'adwene mu sɛ bɛrima yi, me ne no bɛyɛ biribi da. Ɛnni mu saa. Ɛnam kwan a ɔbaa yi de ne kunu ɛnam soɔ, bɛrima yi, ɛka so Ɛyɛ madam, ɛyɛ, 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 wo na wobɛkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ madam, ɛyɛ, ɛyɛ, twa so fɛsi ha yi ara. Ɛduru baabi koraa, me ara medwene ho sɛ, bɛrima no ɔwɔ yere, wɔ sɛ ɔtumi kɔ ne yere. Kɔwɛ ne yere ne ne ma. Ɔbɛ fie ha na ɔbɛyɛ apam na. Obi asoma. Mesi a yɛtwa so. Fɛsi ha ya. Na bɛma nso mehwɛ no a sɛdeɛ ne suban teɛ na ne ho dwo. Na mebɛhwɛ na ma ɔbɛyɛ pam na si abɔnten ma ɔbaa bi akɔ akɔfa na bere a me ne kunu. Enti wafa. Ɛyɛ wafa afa. Mo nsɔre nkɔ. Saa. Yɛnsɔre nkɔ. Sɛ wafa no. Me nso mafa fie na fa me ma. Enti mo nsɔre nkɔ. Toa so ɛdeɛ ba tie deɛ toa so. Ɛdeɛ na ɛtoa so. Wɔyɛ continuity tie. Deɛ na ɛtoa so. Ɛdi continue. Ɛɛ sɛ ɔso wafa fie no meka sɛm na akyerɛ wo meka sɛm na akyerɛ wo sesei menim ma dwena mafa because of yiri suba nti nkwadaa no nsa bɔ no ɔnan saa menka wɔn abɛdu fie ama kaa de wɔn kɔ fie. Efie he fa. Baabi a meyere me ne me yere. Ɛɛ mo sa fa me ma na ka o. Ɛna efie yi nso no hu sɛ ɛnyɛ ne dea ɔdeɛ no na ɔdi ɔyɛ dɛm nkɔmɔkɔmɔ nyɛ fie dea efie no nyɛ ne deɛ o ɔni fie. Efie deɛ. Hwɛ yɛyɛ divorce ansa kɔ ne fie yi maame di fie yi ma me me nna yɛ divorce ɔkɔ bisa no bisa no oni. Wɔn agyae wɔn krataa yɛgyae wɔn wɔte krataa wɔ biribi ani wɔ ɛkyerɛ sɛ ne kunu ne me kunu. Akuya. Ɛɛ maame wɔn ayɛ den o. Dabi dabi Akuya tie na mo gya awareɛ mo kɔ sensan krataa sɛ wo ne wo kunu agya awareɛ. Maame yi na se me nyɛ saa na me ne yɛ. Ee Akuya. Na wɔ se yɛ na woyɛ na ne wanyi ma sotire. Na kwan a mode me bɛfa so no no, mɛbɔ wo dua o. Na wura na sɛ nso wo so woyɛ saa woanyɛ adeɛ. Wo maame kɔsensan nkrataa sɛ wɔgya awareɛ. Na nti ɔbɛma no ɔpɛ sɛ bɛma no nwu. Enti no, sɛ mebɛfie ɔgye me ofie gɛbɛ ɔbɛdu sei. Hɛ, mɛbɔ mo dua. Oo, ebia deɛ. Mɛbɔ wo dua. Na mede wada no ase. Wo, mebɔ wo dua na mede ɔno ada. Maame. Ma. Me me no ntwetwe. Wo tɔn adeɛ yi. Me ntwetwe. Wo deɛ deɛ me no ka nyina me ka sɛ yie yɛ bɛyɛ yie yie yie. Me kɔ ayere so amema nansa anan ne nan. Sɛ ɔno apere asomdwie a ɔnyi nneɛma mfi ɔmpa a polisifoɔ yɛabɛyi ne nneɛma firi fie a. Mepɛ da moto bi. Sese wo wanya sika de me kɔ court. Moto bi. Abɛgye me ma aka ho. Na ne kwara kyerɛ. Maame gyaa sɛ wasew sɛm na wase ne ho abio. Ɛwɔ nipa bɔnefoɔ. Enti no deɛ meka ne sɛ baa no adasɔ no kɔ. Me me hyɛ da. Na na wadwene wɔ yi. Bɛrima sɛ ewu ka sɛ wɔn anɛ pɛ. Ewu yɛ nipa. Na wɔn gya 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 na mede ne kwan. Wɔne nipa. Ɛne wɔsrɛ. Woyɛ nipa bɔnefoɔ. Akuya sɛ wɔn. Asɛm yɛ pempɛn so ba a woka kyerɛ no. Me me yɛ ɔpapa no. Woyɛ me papa yɛ ɔmfa. Meka kyerɛ wo sɛ Akuya saa nneɛma wei a woka kyerɛ me Akuya gyae na nyɛ ɛbɛwie aseɛ no wobɛto mboa nam sɛ wahu wɔsɛ wama anansa. Wasan gye wo mma afiri wo nsam. Wɔtu wo afiri fie ase. Me me nkɔ. Ma me nkɔ da. Me afie ha. Wo ne dɛ. Me nkɔ. Efie no yɛ tɔn wo nkɔ a. Nɛ. Efie no yɛ tɔn no. Me nkɔ me mfiri mu nkɔ. Me nkɔ he. Abira me na me nkɔ. Me ni kan pake me nneɛma. Ma wo kɔ he. Ɛɛ me kɔ agya sɛ ɔse wo nkɔ. Me deɛ mɛkɔ. Ei ma saa na ɔte. Na me nka sɛ abia asɛm yɛ pempɛn so aba baabi a na mote me ka kyerɛ wo sɛ abia mpere wo na wo pia wo kunu so wɔ kuru bra saa de. Owura no wie wɔ bɛ fie a bɛsra ne ma. Wo so wɔn sɛ mfiri ankɔ wɔn fa ho. Wɔn wo deɛ aba. Ne wɔ fa koraa bɛ fie ha papa na wɔtena mu ɛne agye awareɛ. Wo wɔ n'akyi kɔ maa ne kɔ no kɔ ka wo tea me. Akua sɛ wahu. Mapake me nneɛma awie. Why? Ma nti wo so wokɔ agya me. Ah, sister. Na sɛ me a wode ne bra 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 fie sisi obi a mewɔ class. Eh, sister. Oh, m'ani bra bere paa m'ani te ase. Aden da asɛm den ato. Eh, me patro me ba wo na. Ma we. Ma ɔkɔ. Ma kɔn. Ɛyɛ fie anɔte. Hmm. Ɛnura yɛwɔ hanom a me kunu ne maame na wohuu no Facebook na wɔfrɛ me a mese ɛyɛ contract marriage ɛnyɛ hwee na ɛnkosi hwee no mhm. ɛyɛ fake na deɛ bɛn deɛ bɛn mhm. sister sisi mhm. deɛ ɛnyɛ fake bi mu abɛyɛ real abɛyɛ real. Ɛwɔ kwan bɛn so. Mewɔ hanom a maame yi aba ha no ɔne me kunu aba sɛ sese deɛ papa no me kunu aware no. Wo kunu aware ɔno maame no. Ɛhɛn ɛhɛn sɛ ne deɛ ne deɛ ɛhɛn sɛ waware no ama ɔma sensan papers. Nti me me mfiri fie ha na me. Hwɛ deɛ ɔkyerɛ wotu firi fie ase yi. Efie na wowu ne wo kunu te mu no ɔno ba bɛtu second wife no ɔno bɛtu. Maame no biribi ha na anaa ɛna wo so kaa dɛn sister ɛmpene. Nti mepɛ wo lɔya no mepɛ lɔya no a wokɔ ne chambers na wokɔyɛ eh, practice ayi wɔ hɔnom no. Mhm, ne attachment attachment wɔ hɔ no mepɛ saa lɔya no. Na ɔmbɛ defend wo. Na ɔmbɛ defend me. Mede ne bɛma wo sister mɛfrɛ no anadwo yi aka kyerɛ no sɛ ɔmbɛ defend ɛyɛ nkwasi asɛm ɛdɛn a wo ne wo kunu ne wo mma te mu ɔno bɛtu second wife no ɔbɛtu dɛn na ɛyɛ no ɛna wote wɔ di a wofrɛ me ntɛm anka sister ɔba da bɛn. Ɛnura yi ana ɔbaayɛ. Ah wayɛ mistake ɛna maa maa ɛkɔ yi o. Ɛnka mi bɛ bu no. Sister kahwɛ mɛhye no no. Yɛsi ɔnyim o. Ɔnyim nti ɛnso hmm. sister ɛhɔ no ɛnfa wo ho. Mekura nka mɛyɛ abɛbo no. Because efie no ɛyɛ wo kunu. Ɛna yɛsi ɔnyim. Deebi fɛ no to nti. Enti. Mede me nsa ka na ɛnyɛ yie. Enti. Na hmm wonim sɛ me ne me kunu nso yɛ divorce de. Ah? Hmm. Sister, wo ne wo kunu gyae ansa ɔmo kɔ akɔware. Ɛna sister ɛyɛ. Me lawyer no ntumi mmoa wo. Wobɛdi fɔ. Ɛdɛn na mɛdi fɔ? Sister wobɛdi fɔ. Sɛ wo ne bɛrima no agyae. Anaa ne ne ngyae. Sɛ wo sign ne ansa. Yes, sɛ mo gyae ansa ɔmo kɔyɛ saa. Hmm. Ɛna sister wobɛdi fɔ because wo ne wo kunu agyae. Wokɔ a ɛkɔ a lawyer no kɔ di fɛ no ɛkɔ ɛnyɛ yie. Deɛ ɔmbɛka ne sɛ maame wo ne wo kunu ne ngyae ansa ɔkɔ ware. Ɔbɛka sɛ ah ɛna ɔmo ntumi mmoa wo. Sister mawu. Ɛna wo deɛ wawu kɔ so ɔmo ntumi mmoa wo sister wayɛ mistake adɛn. Ne nka wɔ sɛ mepɛ lawyer no ansa na masensan saa. Nanso wɔse mɛma wo fie, mɛma wo car, mɛma wo sika, wɔde ne nyinaa tɔɔ me. Sister. Nti deɛ ɛbaeɛ biara ni hɔ a mehui. Ah, woayɛ mistake. Wei deɛ me nokorɛ ne Nyame anim ni, ɔnyɛ sɛ woyɛ me sister nti mɛ defend wo. Me nso mamfa ade bɔne ansusu no. Mesusuu no sɛ ɔyɛ nipa papa. Ɛna hwɛ deɛ ɔne me kunu ayɛ me o. Ɛna sister to w'adwene mu nokorɛ ne Nyame anim nie wofa lawyer koraa ɛmboa anka wofa lawyer ama no ayɛ dɛn ama no agye wo kunu ama asa ama no agye agyapadeɛ no ama Dabi me kunu koraa deɛ wɔmfa no nkɔ na nka mengye fie no eh hmm. Wonim biribi sɛ wofa lawyer ɛkɔ court a wonim sɛ ɛbɛbisa wo questions ɛne sɛ yɛbisa wo date a wo ne wo kunu gyaeɛ Date a mokɔ sensan saa divorce wei no ɛne date a mo nsa kaa hmm. efie no yɛde fie no maa mo sɛ wokɔ na sɛ ebisa wo sɛm bi a wo ne wo kunu gyaa da bɛn ɛne na yɛgyaeɛ ɛna yɛde efie no maa mo ɛnora sister ɛnyɛ w'asɛm yɛmfa mma wo ɛnyɛ wo fie ɛyɛ obi fie na mmom sɛ nka wo nsa kaa fie no ansa wo ne ne gyae deɛ nka fine but since a wo ne ne gyae ansa yɛde fie no ma wo no deɛ sister yɛbɛtu tu deɛ wodi sɛ yɛtu Ei, ɛna wɔ sɛ abɛsesa me mma no nso aka ho. Wo deɛ mɛkɔ akɔgye me mma, ka kyerɛ lɔya no. Na menkɔgye me mma. Sɛ kɔyɛ dɛn? Menkɔgye me mma. Wo nsa nka wo mma, ɛno nso wopɛ bra bi aboa. Start bɔ, fi sɛ wo mma no wo nsa nka. Wo ne bɛrima no agyae no a, yɛagye fie no afiri wo nsa na wonni biribiara yɛ no kɔgye wo mma. Wonim sɛ ɛno nso wotua kɔ court. Ee, nkɔ court na lawyer no nka bi ma me na menye me mma. Okay, ɛna me mma no deɛ ɛyɛ me dea. Mm. Ee, ɔmfa ma me. Efie no deɛ ɛnyɛ me dea. To de fi bɛma wɔn na wagye wo mma. Na menye me ba. Okay, fine. Sɛ mma no yɛ wo deɛ deɛ no ma me nka wei nkyerɛ wo. Ekodu court a, yɛbɛbisa wo sɛ wɔ baabi te. Sɛ yɛagye fie no afiri nsa wɔ baabi te. Mebisa wo, yɛbɛbisa wɔ baabi te. Ɛmfa nsɛm na meyɛ lɔya no, wɔ baabi te. Megye nkora no nko deɛ, ɔsɛ lɔya no ka na menya baabi de. Sister, ɛnyɛ possible, wonni baabi te, wonni adwuma yɛ. Sisi a nkora no wobɛyɛ dɛn ahwɛ wɔn? Ɛyɛ na de asɛm koraa na. Ɛnyɛ possible cause akyekyere me nsa, yes. Me nan akyekyere me. Fisɛ nkora no yɛde bɛ wɔn bɛma obi a obetumi ahwɛ wɔn. Wɔn hwɛ nso a bɛma no betumi ahwɛ nkora no. Even kò ebibisa wo sɛ school bɛ na obetumi de wɔn akɔ. Deɛ mfa nsɛ ebisa wo school bɛ na obetumi de wɔn akɔ. Sɛ bɛma no fees no wɔ soro sɛn wo deɛ school na ɔde wɔn kɔ ne papa sɛn wo deɛ sister ɛnyɛ possible. To ho da. Wo nsa nka wɔn. Nti nea mɛtumi aka kyerɛ wo ne sɛ sisi ano wahwere wo mma, wahwere efie no. Nti deɛ ayɛ sɛ wobɛpɛ adwuma bi astate ayɛ deɛ ahandan a. Adepa, wia w'aso na tie me. Asɛm a mebɛka yi no, wo na ɛm sɛ ɛbɛyɛ wo animsɛm anaasɛ asɛm foforɔ. Wo maame nso saa ara. Naano me ne wo hokafo hyiae, na ɔreda m'ase wɔ anammɔn bi a me ne wo maame tuiɛ ho. Na ɛno mu no na ɔyi m'asetire sɛ, sɛ anammɔn a motuiɛ faa m'awareɛ ho nyinaa no, na ɛyɛ nhyehyɛeɛ bi na moahyehyɛ. Esiane pressure a na mede rema woɔ no nti, na wopɛ sɛ m'ani gye na megyaa wo haw. Ɛna wobɛhuu no sɛ monyɛ anokorɔ sɛ moreba abɛware. Ɛno nti ɔno nso gye too mu ɛna motuu saa anamɔn no. Ɛm sɛ woayɛ w'animsɛm dada nti nyɛ afei na mebɛka mu nsɛm nyinaa. Wɔama mate aseɛ sɛ nokwasɛm ni, ɛwom sɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ na moyɛɛ sɛ ɛbɛyɛ a mɛgyaa wo haw na w'asom adwo wo na woapɛ wo baabi atena for a short period bi, na mmom woatena ase ahunu sɛ nokwasɛm ni, Woyɛ ɔbaa a, woyɛ ɔbaa a, ɔbaa yɛ ɛsɛ sɛ yɛware no. Ɛɛ nea bɛrima mu repɛ wɔ ɔbaasima biara ho no, wowɔ bi. Na anka saa nhyehyɛe a moyɛeɛ no aba n'awieɛ. Nanso sɛnea medii kan kae no, nea wahu wɔ wo ho no nti, ɔpɛ sɛ ɔware woɔ na ɔde wo yɛ ne yere prɛko pɛ. Nyame nkyɛ adeɛ nso, nea abɛtɔ wo yam yi, si so pi, si so dua sɛ moware a, hwee nsi kwan. Nti ɛno na me ne wo maame yɛaba rebɛbisa wo sɛ, nea wo kunu reka yi, wo nso wogye tom? Sɛ woregye atae sɛ aane, wo ne no bɛware, owuo mu o, nkwa mu o, ɛno ara nti ɛne sɛ yɛde abɛto ama yi. Papa, deɛ ɛdi nkan, mɛda mo ase, maame ne papa, na mama moada me kunu nso ase. Na deɛ mɛka ne sɛ, Ɔdawoma, mepene so, mɛware no. Sɛ woagye atom deɛ a, wodeɛ meba. Woagye atom deɛ a, Ɛnneɛ Kwasi, ma mensi so dua. Mo ntam no, ɛnyɛ nkrataasɛm ne nhyehyɛeɛ na moyɛɛ, ɛyɛ aware paa na moyɛeɛ. Ɛɛ, nea ɛhia ne sɛ me ne wo mmienu nyinaa bɛtu anam akɔ lɔya no hɔ na yɛaka akyerɛ no sɛ ɛɛ, yɛn ara na yɛyɛ akwan sɛ yɛretu saa anammɔn yi. Na mmom baabi aduro no, ɔdɔ abɛtɔ yɛn ntam. Ɔdɔ no nna nkyɛn no, yɛasan nso afa afuru. Ɛno na anka ɛnni contract no mu bi. Ɛno nti mo ara ankasa mofiri mo pɛ mu mopɛ sɛ moware. Nti wɔnyi saa fake documents no mfiri hɔ na afei yɛnhyɛ da ankasa mma mo krataa a ɛkyerɛ sɛ moaware. Ɛsiane sɛ yɛn nyinaa si nkonnwa ma wotuaa ne tiri nsa ne biribiara na aban mu na nkrataa no akɔyɛ saa but wɔ issue krataa pa a ɛyɛ awareɛ krataa. Eh, Daddy, nokorɛ ni, eh, deɛ yɛdweneeɛ no akɔsi baabi foforɔ. Na mehu ne sɛ biribiara nso no ɛresɛeɛ no na ne yie mu a. Nokorɛ ni, Mehwɛ adepa sɛ n'akyi wɔ bi, n'anim nso wɔ bi, na ɔda fam te sɛ sɛbe, sɛbe, sɛbe. Obu ani ɔda fam. Menhu bi da. Nti me deɛ mɛtumi aka sɛ Nyame na ɛma ɔbaa m'akwaa mu. Nti ɔno agye atom na papa mo taa akyire deɛ a, ɛnna fie ara na me nso mewu ada. Te sɛ mpanimfoɔ bu baabi sɛ ahweneɛ te wɔ mpanin mu a, ebi nyera. Nti mesrɛ mo ada, deɛ aduru no wɔ sɛ nokorɛ bi wɔ mu biara no, mema mo hu. Sɛdeɛ yɛka no nyinaa mo mo hu sɛdeɛ si teɛ no, me, menkɔɔ Triangle da. Enwi a mese metɔn no, mennim baabi ɛwɔ mpo. Na mmom deɛ ɛbɛyɛ na deɛ me ne adepa kaeɛ no, deɛ ɛbɛyɛ na ne papa mu bɛnya mu anigyie na ɛɛ pressure ɛkɔ no so no ɛto atwa ne ma ne ba saa. Na Nyame wɔ kwan fa so boa nipa sɛdeɛ mekaeɛ no, ne kaa ne sɛeɛ ne ma me ehuu no ɛfaa no ɛtoa so mpire no. Ɔno nso huu me no huu sɛ taxi driver a ɔwɔ fam sei deɛ ɔnhunu bi da. M'adwuma paa yɛ taxi driver. Ne kyerɛ sɛ ɔyɛ taxi driver. Bacha meyɛ sales ma me master 150 a day. Nti no ɛɛ ebia na daakye mo bɛhwɛ sɛ meka sɛ mewɔ mebesi factory nokorɛ ni. Ɛɛ nkasa mmerɛ. Mekae mmerɛ bi me bo bɛfuu no wɔ fie ha ɛna meka kyerɛ no sɛ sɛbe ano ɛno koraa mpo sɛ ɔni na ɛka ayi o sɛ apakye bi koraa anaasɛ obi koraa ɔni die koraa no a nti me koraa mpo metoo m'anum tuo kaa sɛ ɔno deɛ ɔnkɔfa bɛrima mmra mɛsɔ bɛrima no asene mea mɛma ne sika de ayɛ ne ho adeɛ na taxi driver sɛ ɛyɛ adwuma ɛɛ nka mɛpene amoawaa no ɛsiane sɛ me ɛba na na mepɛ awareɛ na mpɛ sɛ ɔwareɛ Nti animuonyamfoɔ sei, obi a yɛ a sɛbi a, ka mɛpene dodo. Nti ɛno koraa deɛ fa to nkyɛn. Wodi atoro a, eh, naano na eh, Bible mu na atamfo kɔto ahyɛ eh, Israelfoɔ so na yɛku wɔn. Yɛkɔbisa eh, abaayewa yi, wɔse wɔn mmaa ha na ɔde wɔn asie. Nso na wɔn wɔ hɔ. Rahab. Kane. Sɛ Rahab. Aha, good. Ah, wɔ Sunday school ayi ɛka. Nti na ayɛ dɛn? Ɛnyɛ hwee anaa ɔbaa pa? Wei yɛbɛtumi de ataataa no sɛ wanyɛ ade. Daabi, ɛfa baabi ne yere no wohwɛ a wɔde ne fa yaw mu. Ɛna ɛfa baabi nso so a medi ne ho yaw ne sɛ ɔmaa me ba no adwene bɔne paa. Kyɛ sɛ nhyehyɛ a wɔhyehyɛ nyinaa bɛrima no adwene o. Sɛ akwadaa no koraa pɛ awale a ɔno nso n'adwene ka ho. Ba wɔde sɛ mɛyɛ. Ɛɛ mi anfa nyɛ asɛm.